Sa lahat po ng mga sumusubaybay sa palatuntunang ito, sumatinaw ang lahat ang pag-ibig at Ona odi dwumadie akyi nyinaa ɔdɔ ne asomdwoe a ɛfiri Onyankopɔn nkyɛn ne ka yɛn nyinaa. Yɛto nsa frɛ obi biara sɛ ɔmmɛka yɛn na yɛnna Onyankopɔn ase na yɛmmɔ Awurade mpae. Yɛn Agya ɔkɛseɛ ne Otumfoɔ, ɛwɔ yɛwurade Yesu Kristo din mu, ebiem yɛda wo ase ɛnam nnipa a woyɛ ma yɛn mu biara, na ɛnyɛ adeɛ a wogya yɛ hɔ. Woma yɛ akwanya sɛ yɛmfa nyɛ papa da biara, sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛhu yɛ sɛ yɛrebɔ kronkron ho mmɔden. Wei yɛ wo dɔ ayamyɛ a wowɔ ma obi biara. Agya, yɛn nti na yɛabusa se fa yɛn mfomsoɔ kyɛ yɛn. Mmarato bebree a yɛayɛ nyinaa, na hu obi biara mmɔbɔ, sɛdeɛ yɛn nso yɛde akyɛ wɔn a ɔmofom yɛn. Agya kronkron, ma saa dwumadie a yɛde bɛhyehyɛ so yi ɛnyɛ akodeɛ, sɛnea ɛbɛyɛ a nkwagyeɛ no ɛbɛdu yɛn mfɛfoɔ bebree nkyɛn. Agya, ma yɛn mfɛfoɔ bebree a ɔmo ɛhwɛ dwumadie yi, ma ɔmo nya honhom a mopɛ sɛ mobɛhu nhwɛ so pa. Na yɛwɔ Agya Nyankopɔn bi a ɔwɔ soro a ɔwɔ sɛ yɛsom no ɛwɔ yɛn nkwa na aka nyinaa. Awurade, ɛsrɛ wo sɛ hu yɛn mmɔbɔ na dom yɛn. Nya yɛn ho abotrɛ wɔ abufuo mu, na wo dɔ ayɛ me da a ayɛ a abu yɛ so nyinaa. Agya, yɛda wo ase firi sɛ yɛn mu biara ahu wo, ma yɛntumi nnuru yɛn mfɛfoɔ dodoɔ a ɔmo ɛpɛ sɛ ɔmo yɛ wo pɛ nyinaa. Ɛsrɛ wo sɛ hyira ɔmanfoɔ, ma yɛntumi ntoa so nka mmom ɛnyɛ w'apɛdeɛ, na yɛnhyeta wo nsɛm kronkron no. Boa obi biara na yɛntumi nhwɛ yɛn ho no yɛn ho, na yɛnnuru wɔn a ɔmo ne biribiara ɛwɔ abrabɔ mu nkyɛn ɛwɔ ɔmo ahiadie mu. Ɛsrɛ wo sɛ kɔsra nyanka ne akunafoɔ. Agya kronkron, ɛda wo ase sɛ wo nhyira ahyeta adu obi biara so. Ɛda wo ase bebree, na wo na anidie ne anuonyam nyinaa yɛ wo dea, ɛwɔ yɛn Kristo Yesu din mu. Amen. Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan sa inyong lahat. Live po tayo napapanood ngayon dito po sa UNTV 37 at sa official social... Ɔdɔ ne asomdwoe nkyi a nka mu nyinaa. Na yɛwɔ UNTV 37 ɛne MCGI asafo no nkɔmmɔ fidie so. Na yɛsan nso ɛwɔ MCGI Channel ɛwɔ YouTube. Yɛyɛ Member Church Board International. Yɛma mo nyinaa do ɛde firi Philippine man mu. Wei yɛ MCGI Nnipa. Binubuklod
At ngayong gabi makakasama po natin bilang bahagi ng ating virtual audience. Ana anyumele bɛka yɛn ho sɛdeɛ yɛn nuanom a wɔfiri MCGI, Member Church of God International, a wɔwɔ Rizal. Na deɛ na musifoɔ no ɛyɛ onabarima Carol. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn nyinaa yɛbɛtumi aduru yɛn mfɛfoɔ nkyɛn. Nti onabarima Carol, yɛma wo adwo ɛde kɔ mo a mowɔ Rizal nyinaa. Ɔdɔ ne asomdwie nkyia nka ho onabarima Daniel. Ɛne wɔn a wɔdi dwumadie akyi nyinaa. Deɛ ɛdi kan no, yɛda Onyankopɔn ase. Sɛ yɛn nso yɛtumi de yɛn ho ahyɛ MCGI Dwene ho dwumadie na yɛnhwɛ yɛn mfɛfoɔ na yɛma wɔn ahia deɛ. Yɛn a yɛwɔ Member Church of God International, yɛfiri hyiadan a yɛwɔ Angono, Rizal. Nti yɛnsan so mmra wo nkyɛn no Onabarima Daniel. Ɛda wase Onabarima Carlos ɛne yɛn nuanom a wɔn ɛwɔ Rizal nyinaa. Wɔn a wɔn ɛka yɛn ho na yɛdu yɛn mfɛfoɔ nkyɛn. Saa nso na yɛn nuanom nso ɛka yɛn ho wɔn hwɛ dwumadie. Dementia nka mo nyinaa. Ewiase mmea nyinaa sɛdeɛ mbokuro mbrɛ sitie biara ɛne sɛdeɛ kasa biara o tie firi mu nyinaa ne fi sɛ yɛakyerɛ se akɔ kasa ahodoɔ aduo no na yɛsan nso ɛwɔ yɛn ankasa yɛ kasa a yɛka no yɛ kurom ha a yɛfa so ɛhyeta nsɛm no ɛnkanka ne sɛ yɛde asubɔ nkyerɛkyerɛ no ɛhyehyɛ so a ɛne Twerɛ Kronkron adesua no. Nti wei ne kasa a yɛfa so ɛdede dwuma ɛne dwumadie ahodoɔ a yɛfa so ɛda Onyankopɔn nsɛm ɛne yɛgyedie na di akyerɛ ɛwɔ MCGI asafo ni mu. Na yɛto nsa afrɛ mu ebiem adeɛ baako a wɔse yɛde adwene esi so ne sɛ ɛsrɛ sɛ mobɛka yɛn ho ɛwɔ Ɔbɛnem bosom da ɛtɔ so 27 yɛbɛbɛsua Yɛwurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Wei ɛyɛ yɛsubɔ nkyerɛkyerɛ a yɛde ɛbɛhyehyɛ so. Na wei ne nkyerɛkyerɛ ɛne Yɛwurade Yesu Kristo mmara nsɛm a ɛfiri Twerɛ Kronkron ɛne kyerɛne nsɛm a yɛkenkan firi mu. Na yɛn nyinaa yɛka bom ɛto nsa afrɛ mu sɛ mommɛka yɛn ho sɛnea ɛbɛyɛ a wo nso wobɛtie kyerɛne nsɛm a ɛwɔ Onyankopɔn asɛm. Ɔho abrabɔ mu deɛ yɛwɔ ahiadeɛ bebree, nanso adeɛ baako a ɛne kwan sɛ yɛhwere koraa ɛwɔ yɛ abrabɔ mu ɛfiri sɛ ɛnim deɛ ɔkyena ɛbɛsie sɛdeɛ ka no Yakobo nwoma no 3:9 ntitem 14 nsɛ wonim deɛ ɛbɛsi na wabrabɔ no ɛtetɛ ɔnkwan tetɛ. Woyɛ sɛ atufoɔ yɛnka nhoma no Yakobo nwoma 3:9 ntitem 14 sɛdeɛ sɛ nanso munim deɛ ɛbɛbɛ ɔkyena na mo nkwan ne deɛ ɛfiri sɛ moyɛ huhuro a ɛne ho kakra na afei ayera. Nti sɛ yɛwɔ nkwan ne ahoɔden yɛnim deɛ ɛkyena ɛde bɛba sɛdeɛ yɛka no wɔ mmebusɛm nwoma no mu no etire aduonu baako ntitem baako na nhoahoa wo ho na wonim ɛda no deɛ ɛbɛba. Nti ɛnyɛ sɛ bi a wo ahoɔden woyɛ mmabunu nti ɔkyena nso wowɔ nkwa. Yɛwɔ akronkora no nso na wɔn a wɔn ɛyɛ anyini nanso wɔn ɛwɔ nkwa. Nti yɛnim da koro Awurade bɛma yɛagye yɛn ahome. Ɛno nti no sɛdeɛ ahyɛdeɛ a ɛwɔ Ɔsankafoɔ nwoma no etire 12 ntitem baako na ɔbɔfoɔ no mmerantebere mu ansa na dabɔ no naba. Mfi a wone ho anidie no ɛne na ɛbɛba. Nti anuanom ɛyɛ ade a ɛho hia sɛ nnipa nkwa deɛ ɛwɔ sɛ yɛhu deɛ ɛhia ɛfiri sɛ yɛn nkwa ɛne yɛn nsa mu. Ɛto bere bi a yɛkasa fa ho yɛbusa sɛ ɛnɛ yɛ wo da a ɛtwa to a dɛn na wobɛyɛ. Nti wei ne adeɛ baako a ɛwɔ sɛ yɛdwene ho. Dɛn na ɛwɔ sɛ ɛyɛ yɛhia deɛ wɔ abrabɔ mu
sɛ wobɛdwene ho a ɛto ɛda sɛdeɛ yɛka no wɔ asomafoɔ no ma no sɛ yɛte Awurade mu na ne mu na yɛteɛ na yɛkeka yɛn ho na yɛmu na yɛwɔ nipadua ɛfiri sɛ ɛyɛ Onyankopɔn ɛna ɛma nkwa na ɔne na ekum ɔne na epura sɛdeɛ yɛka no wɔ Deuteronomy nwoma no etire aduasa mmienu kyikyɛm aduasa na ehunu sɛ me ala me no na obiara nka me ho me na mekum na me na mepira na me na mesa na deɛ Ɔbɛtumi afiri me nsɛm ɛne hɔ enti akwan koro no nso na yɛnnim ɛbrɛ koro a yɛbɛ ewu ebi mo ɛyɛ mmabunu ebi mo ɛhoɔden nanso no ɔmo ahoɔden nyinaa mu ɔmo antumi ansɔre na sɛ bi ɔmo anya akwanhyia ɛnoma bi si a na yɛni ɛnna so ɛna ɛba enti no ɔbɛda adi sɛ ebi a nyamboɔkye na ɔbɛnya nkwa ntumi ɛnhoahoa yɛn ho sɛ yɛn ho ɔden yɛyɛ ne ebi a yɛpɔ mu yɛ den yɛyɛ mmabunu nti ebetumi atena ase nti ɛyɛ ade a ɛho hia sɛ yɛde yɛadwene ebesi deɛ Twerɛ Kronkron no ɛka no so sɛ ɔsɛ wokae dabɔne ansa na ka ɔmrante bi mu ansa na dabɔne naba nti sɛ biribi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛde behia no a ɛwɔ sɛ yɛma no ehia sɛdeɛ yɛka no ɔmate nwoma no etire 6 ne nkyɛkyɛmu aduasa mmiɛnsa sɛdeɛ yɛka asɛm na monhwehwɛ Onyankopɔn ahenni ne ne tene kane na wɔde yɛnu nyinaa bɛka wo ho nti ne ɛbrɛ koro no yɛne awofoɔ wɔ sɛ yɛyɛ saa ma yɛn mmɔfra nso sɛ biribi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛtete yɛn mmɔfra no ɛfa so a sɛdeɛ yɛka no Wobɛbisam no etire 22 ne nkyɛkyɛm 6 sɛdeɛ ɔka sɛ kyerɛ abɔfra no kwan na wɔmfa soɔ na sɛ wɔnyina a ɔrɛ ɛmfiri ho saa asɛm koro no na ɛka no Afififo nwoma no etire 6 nkyɛkyɛm 9 ɔsɛ na mo agya no monhyɛ mmɔfra no abufuo monnyɛn wɔn mo nti ɛyɛ berɛsuom sɛ yɛn nso yɛbɛkyerɛkyerɛ yɛn mmɔfra no atu wɔn foɔ na ɛyɛ ade a ɛho hia sɛ yɛn nso yɛbɛsua ɛfiri sɛ nkyerɛkyerɛ ɛne ɛfotuo no ɛyɛ kwan a ɛbɛtumi afa so atu yɛn mmɔfra no fo ɛyɛ kwan a saa ne teɛ sɛdeɛ yɛka no Wobɛbisam etire 6 nkyɛkyɛm 23 mmaransɛm no ɛyɛ kanea na yɛade a ɛde atenetene ɛba ɛwɔ abrabɔ mu sɛnea ɛbɛyɛ a yɛn mmɔfra nso ɔbɛtete wɔn mo atu wɔn mo fo ɛwɔ nkyerɛkyerɛ ne mu no ɛyɛ ade a ɛhia sɛ yɛn nso awofoɔ no awɔ sɛ yɛsua ne nkyerɛkyerɛ no na etumi fa so ɛde tu yɛn mmɔfra ɛfo wei ne ade a ɛhia ɛwɔ yɛn abrabɔ mu sɛ yɛde yɛn mmɔfra ɛkɔ sukuu a dɛn na ɛwɔ sɛ yɛyɛ ebi a na ɛwɔ sɛ yɛma wɔn hu nneɛma a ɛbɛma wɔn atumi atena ase sɛ yɛkɔgye ahomea nti ɛyɛ ade a yɛwɔ anidasoɔ sɛ yɛn mmɔfra no ɛbɛtumi anya biribi afiri yɛn hɔ nti ɛwɔ sɛ yɛhyehyɛ ahonyade a ɛho hia de ma yɛn mmɔfra no ɛfiri sɛ awofoɔ ɛhyehyɛ ahonyadeɛ ɛde ma wɔn mmɔfra sɛdeɛ ɔhotini Paul ka kyerɛ Korintofoɔ no ɛwɔ ne krataa mu no na ɛnyɛ ade a ɛyɛ sɛ awofoɔ ɛbɛgye biribi nanso no awofoɔ na wɔgya biribi ma wɔn mmɔfra sɛdeɛ ɛka no Korintofoɔ nwoma a ɛtɔ so 2 nkyɛkyɛm 14 hwɛ nti sɛ yɛde yɛn mmɔfra no ɛrekɔ ho a sɛ yɛyɛ mmɔfra saa nso na ɛwɔ sɛ yɛhyehyɛ ahonyadeɛ a ɛbɛboa wɔn mo ɛwɔ abrabɔ mu ɛwɔ dan nkwa mu ahonyadeɛ a yɛka no wɔ Twerɛ Kronkron no yɛ Mate nwoma no etire 6 ne nkyɛkyɛm 20 sɛdeɛ ɔka sɛ na
Monhyehyɛ magyapade ɔsoro faako a nwemmoa ne nankye nsɛe no na wifoɔ mmubu nkɔwia. Ɛno nti no sɛ ɛnoma bi wɔ hɔ a yɛkyerɛkyerɛ mmɔfra a ɛwɔ sɛ yɛfa so na yɛkyerɛkyerɛ wɔn mo. Sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn bɛnya nimdie de afa mu wɔ abrabɔ mu ɛkɔpem berɛ a yɛde wɔn bɛkɔ sukuu no. Sɛdeɛ bi mu nso ɛkeka sɛ wei ɛyɛ magyapadeɛ ɛyɛ me mmɔfra ɛne ne sukuu. Sɛ yɛpɛ sɛ yɛma wɔn sua ɛnoma bebree ɛwɔ abrabɔ mu a deɛ di kan no ɛwɔ sɛ yɛtete wɔn mo ɛwɔ Awurade afotuo mu. Wei ne yɛasɛdeɛ sɛ awofoɔ no. Monkyerɛkyerɛ wɔn mo ɛwɔ Awurade afotuo mu. Nti mmerɛ a wɔyɛ mmɔfra yi a wɔn anyini yi ɛwɔ sɛ yɛkyerɛkyerɛ wɔn mo. Yɛn mmɔfra no wɔn bɛnya nimdeɛ fa ɛnoma a ɛwɔ sɛ ehia wɔn mo ɛwɔ abrabɔ mu. Adeɛ a ɛwɔ sɛ ehia wɔn no sɛ wɔn hwehwɛ Onyankopɔn ahenni ne ne trenee no. Wei ne adeɛ a ɛdi kan. Sɛ wɔhwehwɛ Onyankopɔn ahenni ne ne trenee a deɛ aka nyinaa no wɔde bɛka wo ho. Ɛkwan bɛyɛ so na yɛbɛtumi ayɛ saa. Sɛ yɛnim Awurade afotuo a nti ɛbɛyɛ adeɛ a ɛho hia ɛne kwan sɛ yɛpoɔ. Sɛdeɛ ɛka no wɔ Mmɛbusa Nwoma baako nkyekyɛm 22 nkyekyɛm 22 na moto mo abufuo nyinaa twene na mo kasakyerɛ no mo mpenti me nso mɛsere mo ma amanneɛ mu. Nti Onyankopɔn asɛm no Onyankopɔn afotuo no Onyankopɔn anim ka no sɛdeɛ ɛka no wɔ Yohane nwoma no mu no. Na Yohane nwoma no etire nso nkyekyɛm 7 na sɛ obi pɛ sɛ ɔyɛ ohu Onyankopɔn asɛm na ɔwɔ sɛ ehu Onyankopɔn asɛm no. Na saa nkyerɛkyerɛ no na yɛbɛfa so de akyerɛkyerɛ mmɔfra. Ɛfiri sɛ kyerɛ abɔfra kwan no kwan a wɔmfa soɔ. Na sɛ wɔnyina a wɔamfiri ho. Ɛfiri sɛ nkyerɛkyerɛ ne Onyankopɔn atrenee no ɛyɛ ɛkwan a ɛwɔ yɛ abrabɔ mu. Ti wei ne adeɛ a yɛma no ehia yɛ ne. Ti wei ne adeɛ a wɔsɛ yɛfa so. Yɛto nsa frɛ sɛ yɛbɛka Twerɛ Kronkron no wɔsɛ yɛkyerɛkyerɛ Onyankopɔn nsɛm no ɛkyerɛ yɛn mmɔfra. Nti ɛnoma a abɔdeɛ mu nyansapɛfoɔ no ntumi nhu yɛ no. Sɛ ɛnoma wei koraa no yɛhu Twerɛ Kronkron dada. Ɛnoma nyinaa ɛyɛ yie de ma yɛn. Ti momma yɛntoa so. Yɛtumi ehu sɛ Twerɛ Kronkron no Onyankopɔn na ahyɛ. Nti na ɔsomafoɔ Paul ɔka kyerɛ Timothy sɛ na atwerɛ nyinaa no efiri Onyankopɔn home mu. Ɛyɛ ade a yɛatenetene Korintofoɔ nwoma a ɛtɔ so 3 nkyekyɛm 7 na atwerɛ nyinaa efiri Onyankopɔn home mu na ɛyɛ mma nkyerɛkyerɛ atɛnyie atentenene ne trenee mu yɛne na Onyankopɔn nipa ayɛ pa a wasiesie no koraa ama Onyankopɔn ama nnwuma pa nyinaa. Ti ɛnoma a wɔsɛ yɛyɛ nyinaa no yɛaka no wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Ɛnoma pa a Onyankopɔn pɛ sɛ yɛyɛ nyinaa no yɛatwerɛ no nyinaa gu Twerɛ Kronkron no. Ɛbɛtumi akenkan firi Twerɛ Kronkron a Onyankopɔn de ato hɔ. Nti wei nyinaa aka ho. Nti wei bɛtumi ahwɛ yɛ so wɔ Onyankopɔn trenee mu. Saa nso na yɛne yɛn mmɔfra no ɛbɛkyɛ. Yɛbɛma ɔmo ahu saa nnɔma wei nyinaa. Sɛnea ɛbɛyɛ sɛ ɔmo nyina nkura mpo sɛ yɛne wɔn nkyɛn a ɔmo anya agyapade a obi ntumi nwia mfiri wɔn nkyɛn. Na ɔmo ɛbɛnya mfasoɔ ɛnyɛ abrabɔ mu nko a nanso no Onyankopɔn daa bɔhyɛ a wɔhyɛ yɛn ho bɔ no ɔmo bɛnya mfasoɔ nso ɛwɔ hɔ. Ɛfiri sɛ abɔfra a obu n'awofoɔ no sɛdeɛ ɛka no wɔ Efesofoɔ nwoma no etire 6 ne etire 6 nkyekyɛm 1 sɛdeɛ mma muntie ma awofoɔ
asɛm awurade mu na yei na ɛtene iwagya ɛne wo nani yei ne mmara asɛm a edi kan a bɔhyɛ wom na awie yie na wo na awale asase so abɔfra a obu na awofoɔ wɔ awurade mu wɔn a ɔmo di n'anim wɔ awurade ho turo no tere ne nsɛm a ɛwɔ onyankopɔn nsɛm no yɛwɔ mfasodie wom ɛfiri sɛ nnipa kronkron adeɛ a yɛbɛbɛsua no sɛdeɛ ɛkaa ne wɔ Timothy nwoma no etire 9 nkyekyɛm 8 na momma mmɔden ho mfasoɔ nkwa a nsa bɛka no nti wei ne adeɛ a ɛbɛte yɛn ho adeɛ a ɛbɛma yɛn ho afie no adeɛ a ɛbɛtenetene yɛn no ɛwɔ Romafoɔ nwoma no etire 7 nkyekyɛm 12 sɛ mmara no yɛ kronkron na mmara no mmara no yɛ pɛpɛɛpɛ wei nyinaa no ɛbɛtenetene yɛn ɛtenetene yɛn ne a ɛbɛma yɛyɛ nipa papa ɛfiri sɛ mmara no yɛ adeɛ a ɛtene nti yɛabrabɔ no ɛwɔ sɛ ɛyɛ nhwɛsodeɛ ɛde ma onyankopɔn mmara nsɛm na awofoɔ deɛ ɛwɔ sɛ yɛne yɛn mmɔfra no ɛkyɛ nkura mpo sɛ yɛgya wɔ mo hɔ a yɛwɔ anidasoɔ sɛ ɛda bi bɛba a yɛbɛhu yɛn ho ne yɛn ho biam na yɛn mmɔfra a yɛkyerɛkyerɛ wɔ mo onyankopɔn mmara nsɛm no ɔmo bɛnya ho mfasoɔ wɔ abrabɔ yi mu ɛne nkwa a ɛbɛba no nti yɛn anidasoɔ sɛ yɛbɛtena awurade suro mu nti ɛne kwan sɛ yɛwerɛ fi sɛ onyankopɔn ho suro no ɛyɛ sitie ɛde ma ne mmara nsɛm no nti wei ne asɛm no nyinaa wieɛ ne sɛ suro onyankopɔn ne di ne mmara nsɛm so nti mmara nsɛm a yɛwɔ ma akristofoɔ apere so no ɛyɛ awurade Yesu Kristo mmara nsɛm no sɛdeɛ nka no Korinsifoɔ nwoma no etire 6 nkyekyɛm 2 mo nso a mo ho nnesoa ebia na saa na mode bɛwie Kristo mmara so die ɛne na awurade Yesu Kristo kyerɛkyerɛ mu sɛ yɛne so Matthew nwoma etire 28 ntire 28 nkyekyɛm 20 sɛdeɛ ɔka sɛ na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn ni deɛ mahyɛ mu nyinaa so na hwɛ me ne mu wɔ hɔ nna nyinaa de kwasi wiase awieɛ na yɛto nsa afrɛ mu Awurade mu a ne no ho maburo nti yɛpɛ sɛ yɛne mu kyɛ ɛnyɛ sɛ bi a yɛne mu ɛbɛnya ntɔkwa yɛtiri mpɔ ne sɛ yɛne mu ɛbɛkyɛ yɛgyidie nti wo na wɔ sɛ wɔkenkan na yɛde digital Bible ɛde ɛto hɔ ɛwɔ mu sɛ dodoɔ no ɛwɔ phone wowɔ bi a Android phone koraa na ɔbɛtumi atwe digital Bible na wɔtumi akenkan yɛbɛtwe no free yɛnyɛ sika biara na ɔbɛtumi ayɛ twerɛ nsɛm ahodoɔ ɛne nti no yɛne na wɔ sɛ yɛyɛ Twerɛ Kronkron no di dwuma na yɛde toto ho hwɛ sɛ yɛyɛ sitie na sɛ yɛtena asɛmpa no mu a wei ɛyɛ yɛabrabɔ no nyinasoɔ a yɛbɛtumi afa soɔ ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛde yɛkɔ ɔsɛeɛ mu na mmom nneɛma pa mu wobɛyɛ agya papa anaasɛ bi a agya bɔne ɛne nti hwɛ onyankopɔn nsɛm no a ɔbɛma yɛyɛ papa no ɛbɛte yɛn ho na adwira yɛn ho koraa sɛdeɛ ɛka no wɔ Yohane nwoma no etire 7 nkyekyɛm 7 yɛwɔ kronkron wɔ nokware mu wɔsɛm ɛyɛ nokware nti onyankopɔn asɛm no anankasa ɛdɔɔso ma yɛn sɛ yɛbɛtumi asesa ɛto bere bi a ɛntumi ɛnyi mfiri hɔ anaa ɛntumi nya ne hɔ koraa na mga institusyon ginawa. Sɛ ɔhyɛ ne wɔ hɔ dada ebi te sɛ dwumakuo bi
ene ekuro bi a woti mu no awofo bi entumi ensakyerɛw nanso onyankopɔn betumi asɛm no nyankopɔn asɛm no betumi asakyerɛw sɛdeɛ ka no wɔ Hebrewfo nwoma no etire 9 ntikyɛm 12 na onyankopɔn asɛm no wɔ nkwa na ahoɔden wɔ mu na ano yɛ nam sene nkrante anofanu biara na ahwiri mu koduru sɛ ɛpaepae ɔkra ɛne honhom akwaa ɛne ɛkyɛm mu na ɛyɛ akoma nsusuye ɛne adwene atemmuo onyankopɔn asɛm no tumi wɔ mu na onyankopɔn nsɛm biara no wɔ a tumi bi anim sɛdeɛ Luke nwoma no etire 1 ne ntikyɛm 23 no onyankopɔn nsɛm no ɛna ɛyɛ adwuma ɛwɔ yɛn mu ɛno nti yɛbɛhu deɛ yɛntumi ɛnsesa ɛmfa ho nanso ebi mu ɛdwene bibi ɛwɔ abrabɔ yi mu nti ɛnuano yɛto nsa afrɛ mu deɛ hia ne sɛ wode tie kɛkɛ ona wo sɛ wosua ɛfiri sɛ onyankopɔn ama yɛadwene sɛ yɛde bɛsusu onyankopɔn nsɛm ɛne tire ne nsɛm a yɛakyerɛkyerɛ no ɛnɛ ɛnɔma bebree wɔ hɔ a sɛ wokɔ mmeammea ahodoɔ a aduane onye aduane bi ne sɛ wodi a nte saa ɛno nti no yɛdae saa deɛ ma wo ɛyɛ firi yɛde makwa yɛmmusa biribiara yɛnyi biribiara mfiri wo nkyɛn na yɛnni biribiara nso nhyɛ na mu ɛwɔ ade a yɛde ma wo no ɛhia sɛ wobɛtua biribiara sɛ yɛbɛ ama onyankopɔn asɛm no ama wo anidasoɔ ne sɛ onyankopɔn nsɛm na ɛbɛbie yɛadwenum ne yɛakoma mu na yɛate ne nsɛm ase sɛ onyankopɔn ehu sɛ yɛakoma mu deɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ n'apɛde a yɛbɛyɛ wei ne adeɛ baako a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu sɛ yɛha no nwoma no etire 9 ne ntikyɛm 19 sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ onyankopɔn apɛde a ɔbɛma nkyerɛkyerɛ yi emu ada hɔ ama yɛn Momma yɛmmɔ mpaeɛ yɛmmu san firi Awurade nkyɛn sɛ yɛtie a ɔbɛkyerɛkyerɛ no ɔbɛhwɛ yɛ so ɔbɛkyerɛkyerɛ n'akwan no ɛne n'atempɔn no sɛnea ɛbɛyɛ a sɛ yɛhu a deɛ ɛwɔ sɛ ehia yɛn ɛwɔ yɛabrabɔ mu nti ɛne sɛ yɛbɛhwehwɛ ne tenenee ɛne n'ahenni no ɛne dasoɔ ne sɛ mo ɛbɛka yɛn ho ɛwɔ onyankopɔn asafo mu Member Church of God International yɛto nsa afrɛ mu ɛwɔ Ɔbɛnem bosom ne da atɔ so 27 11 AM Ghana berem Momma yɛnsua Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm a yɛkenkan firi Twerɛ Kronkron no mu coordinating centers saan naman yɛkyidifo a ɔmowɔ wiase mmeammea nyinaa no biara a yɛsom no yɛdue de ato hɔ ɛkwan yɛbɛfa so asom ho no yɛbɛsom mpo sɛ monka yɛn ho awɔ gyedie no mpo a biribi wɔ hɔ a ɛkwan bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi afa so asom ma na wei nso ka yɛgyedie a ɛwɔ sɛ yɛyɛ nnipa nyinaa yie no nso ho bi nti MCGI a yɛdue ato hɔ sɛ ɛkwan bi wɔ so a yɛbɛtumi afa so aboɔ ma mommie mommusa yɛn na wobisa saa de nti na mmɔfra a yɛwowɔ mu no ɔmo adi dɛm no yɛfrɛ wɔ mu mmɔfra a ɔmo hia bibi sononko yɛtwerɛ bi a yɛbusa sɛ ade nti na saa deɛ wei esi yɛmmusa Twerɛ Kronkron no ɛfa saa nnɔma wei ho ang paglalakad, pagsasalita at pakikisalamuha. Mmɔfra bebree a ɔmo nante no ɔmo kasa no na ɔmo suasu ɔmo mfɛfoɔ no na braso mu no ɔmo enyini nanso ebi mu deɛ ɔmo ɛbrɛ sɛ ɔmo bɛyɛ saa nneɛma awie mu mmɔfra a ɔmo hia bibi pɔtee no mmɔfra a ɔmo adi dɛm no esi wɔn kwan sɛ ɔmo bɛyɛ dwumadie bi a ebu wɔn nti yɛwɔ botae bebree wɔ hɔ a abɔfra wei no
saa wodi dem ebi te sɛ efiri mogya mu ene awofo a ɔmo brabɔ no ense ɔmo no nunum nuro enti nhwehwɛmu a yɛde ato ho sɛ 240 million mmɔfra a ɔmo ehia mmoa awɔ ewiase enti saa ɔmo a ɔmadi dem yi ebetumi ayɛ honam famu ebi te sɛ etware ene ne nsa ne ɔmo nsa akoakoa adentia nti ɔmo abrabɔ no a nsɛm fata no ɛkyerɛ ɔmo ani nso ɛyɛ ade a adi dɛm dodoɔ n'ala a tibia a ɛte sɛ yi no ɛne nti ɛyɛ ade a ɔwɔ sɛ ɔmo hia mmoa ɛne ɛkwan yɛn bɛfa so aboa wɔn nti ɔmo a ɔmo ɛboa wɔn no ɔmo ɛkɔhwɛ mmɔfra a ɔmo ehia sɛ wɔsɛ yɛboa wɔn Tulad ng pag-e-endorse. ɛyɛ ade a ɛyɛ sɛ ɔbɛhu sɛ saa nipa wei wɔdi dɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ama adesuafoɔ bi anaasɛ bi a obi a onim nimdeɛ akyerɛ wɔn wei ne nsɛm a efiri abɔdeɛ mu nyansɛpa a mmɔfra a ɔmo ahia wɔn no behia nanso Twerɛ Kronkron no aka akyerɛ wɔn dada sɛdeɛ ka no Yohane nwoma ne 3 ne ntikyɛm 1 na ɔretwam no ohunu onipa bi a n'ani afiri na wɔ mu na n'asuafoɔ no bisaa ne sɛ Rabbi, hwan na wɔyɛ bɔne woyi anaasɛ n'agya anaa ne na sɛ wawo no anifra yi Yesu buaa sɛ ɛnyɛ woyi anaasɛ n'agya ne na wɔyɛ bɔne na mmom sɛ Onyankopɔn nnwuma bɛda adi awɔ ne mu wala no saa nuanom yɛ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a yɛawo wɔn anifra mu ɛnyɛ sɛ bi a ɛfiri wɔn awofo sɛ ɛne nti na ɛwɔ wɔn mu naasɛ bi a wɔn ɛyɛ bɔne nso adwene bi wɔ mu obi biara mpɛ sɛ yɛbɛwo no anifrɛfoɔ ɛne nti no asuafoɔ no ebusa sɛ na efiri hwan ade nti na saa nipa wei n'ani afira na ano yi a Awurade Yesu Kristo de maa ɛne sɛ na ɛnyɛ wei anaasɛ bi a n'agya anaa ne na wɔyɛ bɔne efiri sɛ ɛnyɛ awofoɔ no na enim abɔfra a ɔda yɛfunum no ɔbɛnyini ɛwɔ Onyankopɔn ɛna enim na Sankafoɔ nwoma no etire du 1 ne ntikyɛm 5 sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no ɛka no sɛdeɛ wonim mframa kwan ɛne sɛdeɛ nnompanyini onyinsɛnfoɔ yam no saa ara na wonim Onyankopɔn a wɔyɔ ade nyinaa no nnuyɛ nti yɛnim ɛkwan a nnompanyini ɛwɔ yɛfunum anaasɛ ɔbaa bi ɛyɛ funum sisiɛ nti dɛn na ebesi obi na ɛbɛhwɛ anaa mekasa fa ho na munim ɛberɛ a na abɔfra no bɛnyini sisi adeɛ yɛwɔ nsɔhwɛ bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi afa so ahu abɔfra no tebea nti sɛ obi a ɔnyem no ɔba bɛwo na sɛ bi a ɔhu na awofoɔ no a sɛ ɔbɛhu sɛ ɔbɛwo ɔba anaasɛ bɛrima wode hwɛ ɛyɛ Onyankopɔn na ɛyɛɛyɛ sɛ Onyankopɔn na ɛyɛɛ sɛ ɔbaa ɛbɛwo ɔba anaasɛ bɛrima anaasɛ bi a wɔdi dɛm anaasɛ wɔnni dɛm nti ɛyɛ Onyankopɔn na enim saa nnoma wei nyinaa ɛto bere bi a yɛn nso yɛwɔ yɛsɛdeɛ etire bi a yɛn nso ahwɛyi a yɛanya ntia yɛhwɛyi a yɛanya nti na ɛma saa nnoma wei nyinaa no ɛbaeɛ abɔfra a ɔda yɛfunum no adi dɛm saa ɛfiri sɛ yɛanya ahwɛyie yɛntumi anhwɛ yɛn ho so yie dɛn na esii ɛwɔ awofoɔ no ɛyam wonnim deɛ esii wɔ hɔ sɛ abɔfra a wɔbɛwo no n'ani afira anaasɛ bi a n'ani mfiraeɛ nanso Awurade Yesu Kristo
Breso no ɔka sɛ ɛnyɛ awofo na ayɛ bɔne anaasɛ bi a ɔmo ɛna ama abɔfra no ani afirɛ wo ɛsiɛ sɛ Onyankopɔn no onyam no ɛbɛda adi ɛfiri sɛ saa anifiraeɛ ni no Yesu Kristo etumi ɛda ne tumi adi nnipa no n'ani afira no Onyankopɔn ɛbɛtumi asɛn n'adi na deɛ ɛsɛn na yaleɛ no ɔgye diiɛ na awofo nso gye diiɛ na wɔn a wɔatwa ne ho ahyɛ nyinaa nso agye diiɛ ebia na abɔfra no bi wa wadi dɛm anaasɛ bi a n'adwene mu ka no kakra ɛno nti no wei yɛbɛtumi abɛyɛ botaeɛ mo nso abɛyɛ nipa papa wonim botaeɛ mmɔfra a wɔadi dɛm no wɔn adwene mu ka wɔn no a wɔyɛ mangorɔe ebi te sɛ ɛtire bi a wɔn anyini nso na wɔn ɛyɛ wɔn no yɛ te sɛ mmɔfra wɔn adwene no ɛnyɛ papa abɔfra a ɔdi saa adeɛ no ɛtire bi a na onim adeɛ nanso no ɛnyɛ bere nyinaa nso wɔn tebea no ne wɔn nkeka no ayɛ na ɛyɛ soronko wɔn te sɛ wɔn a wɔn ɛyɛ nipa papa no ɔho nnuama sɛ mmɔfra a wɔn te sɛ no wɔn a wɔyɛ mangorɔe wɔn a wɔyɛ adi dɛm no wɔn firi ɛsoro ahemman mu deɛ ɛhia ne sɛ wɔbɛboa wɔn na wɔn bɛnya Onyankopɔn ho suro ɛkɔpem bere a wɔn bɛnyini wɔn nso bɛtumi anya Onyankopɔn asɛm no wɔn ɛwɔ anidasoɔ sɛ wɔn nso ɛbɛnya nkwa sɛdeɛ ɛka no wɔn ate nwoma no etire donkron ne ntitire 14 na sɛdeɛ Yesu Kristo ɛkaeɛ no na Yesu kaa sɛ momma mmɔfra no kwan na wɔnsi wɔn nkyɛn ho kwan ba na yei no yɛ ɔsoro ahenni no yɛ wɔn dea ɔsoro ahenni no ɛyɛ mmɔfra dea ɛnyɛ mmɔfra nko a mate nwoma no etire 18 ne ntitire 3 na ɔkaa sɛ nokwale mese mo sɛ maanante na maanyɛ sɛ mmɔfra a molentumi nhyɛn ɔsoro ahenni no mu ɛwɔ sɛ yɛyɛ sɛ mmɔfra sɛ na ɛbɛyɛ a yɛbɛhyɛn ɔsoro ahemman mu alam ng salita ng Diyos. Nti ɔmmɔfra a ɔmadi dɛm no mangorɔe ɔma a ɔmo adwene mu nna hɔ no ɔmo firi Onyankopɔn nti kyerɛ saa mmɔfra saa no ɔmo sua Twerɛ Kronkron sɛ wonni sika de bɛtɔ Twerɛ Kronkron a busa me mama obi biara Twerɛ Kronkron ɛno nti yɛde Bible no ɛma kwa ɔmo ntua ka biara yɛde ma wɔn a ɔmo ayɛ krado sɛ ɔmo bɛsua Twerɛ Kronkron no yɛwɔ ɛso mpɔtee bi wɔ hɔ a ɛde Twerɛ Kronkron no ɛma obi biara a ɔne sika sɛ ɔde bɛtɔ Twerɛ Kronkron ɔho anuanom mahu sɛ nnipa bi wɔ no sɛ wadi dɛm koraa na anaasɛ n'adwene mu ɛka na sɛ wɔnim Onyankopɔn a ɛyɛ ade a ɔbɛtumi anya nkwa. Kababayan kung ano ang kanilang pananaw dito po sa issue ng Nti yebusa yɛmfɛfoɔ no ɔmo adwene ɛfa ɛkwan yɛfa so ɛbɔ mpaeɛ adɛn nti na ehia ɛde ma wɔn mo te Momma yɛnhwɛ ehia de a Twerɛ Kronkron no dɛn ne di ɛkasa fa mpaebɔ ho. Dahil sa nananalangin ako para bigyan ako ng lakas sa katawan at bigyan niya Bɔ mpaeɛ magandang isip para sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn bɛma me ahoɔden ne adwene pa labanan ko ang mga pagsubok. sɛdeɛ ɛbɛyɛ a adeɛ a mɛyɛ biara no me ho bɛyɛ den na metumi atua fa amanehunu ho dɔnhwere biara mebɔ mpaeɛ na ɔma me deɛ ehia nyinaa me deɛ ɛyɛ adeɛ a ɛho hia sɛ bɔbɔ mpaeɛ kyerɛ Onyankopɔn. Saa kwan nso na
etumi ede enkoto sire aka kyerɛ Onyankopɔn me deɛ ebiribi a menya biara sɛ onya ho atenka sɛ wopɛ sɛ wo ne ne kasa a ɛnea wo sɛ wobɔ mpaeɛ wei ne ade a ehia de ma me ɛwɔ mpaebɔ mu ansa na mada sɛ na ɛbɛyɛ a ebi mu deɛ ɔmo da na ɛda a ɛdi hɔ no ba me deɛ mebɔ mpaeɛ nsa na mada sɛ yɛbɔ mpaeɛ a wei na ɛma yɛ ahoɔden da biara na ɛma yɛ anidasoɔ nso ɛwɔ mpaebɔ mu ebia na wabrɛ ofura adwuma ba yɛ wabrɛ na onkoto na ɔwɔ fie ɔnni anidasoɔ nanso Onyankopɔn ɛwɔ hɔ nti sɛ wokae na sɛ wobɔ mpaeɛ a wonya ahoɔden efiri ommerɛ yɛ mu ne kwan sɛ yɛbɔ mpaeɛ berɛ a yɛwɔ ahohia mu nanso yɛsɛ yɛbɔ mpaeɛ da biara sɛ yɛsɔre firi a yɛnam mu anɔpa a ɔsɛ yɛbɔ mpaeɛ na ɔsɛ yɛda n'ase adeɛ biara a yɛwɔ abrabɔ mu no ɛna ho ase sɛ yɛbɔ Awurade mpaeɛ na yɛfrɛ no yɛda n'ase yɛbusa bɔne fakyɛ a araw-araw at hindi tayo mapahal. adeɛ a ɛho hia sɛ na bɛyɛ a yɛn nso yɛbɛnya nkwagye da biara na yɛmfa yɛn ho nkɔtɔ ɛsan mu mpo sɛ yɛne ɔhaw kora mpo a da biara ɛwɔ sɛ wobɔ mpaeɛ sɛ na bɛyɛ a wo nso wobɛnya nkwagye anaasɛ bia wo ho bɛyɛ totoroto yɛnkan Filipi nwoma no ɛtire 9 tikyɛm 6 mesrɛ wo na ɔbɛne mada ne yɛkenkan ɛtire 9 tikyɛm 6 no monna anwene biribiara nha mo ho na mmom ade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkotosrɛ ne aseda ɛma mo adesrɛ nnuru Onyankopɔn asom mu bɛyɛ ade a mu da hɔ mpaebɔ no kyerɛ sɛ yɛma yɛadesrɛdeɛ aduru Onyankopɔn Twerɛ Kronkron no ka sɛ monna anwene biribiara ho ɛnɔma bebree wɔ hɔ a na ma yɛdwendwene ho tumi ma yɛdwene ɛtoro bi a yɛdwendwene ɛkwan a bɛfa so adidi ɔkyena ɛkwan a yɛbɛtumi atua yɛnyinam kanea ɛkwan a yɛbɛtumi atua yɛdan ka sika a yɛde bɛtɔ aduro kora anom no yɛdwendwene ho yɛmmɔfra sukuu koraa no ayɛ ne nyinaa no ayɛ dadwene na ɔmo ankasa yiedie ɛkwan a yɛmmɔfra bɛfa so akɔ sukuu ɛne ɛnoɔma a ɛbɛboa wɔ mo na ɔmo nso abɛyɛ nipa papa nti ɛnoɔma bebree ana ma yɛdwendwene ho ɛto bere bi a yɛn ankasa yɛdwendwene yɛ ho yɛwɔ dadwene ho ɛne nti na ɔsomafoɔ Paul ɛkaeɛ no sɛdeɛ Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ ne teɛ no sɛ monna anwene biribiara nha mo ho nti wei ne nipa a ɔwɔ Onyankopɔn no mfasodeɛ kyɛn wɔn a ɔmo ne Onyankopɔn no ɛwɔ mu sɛ yɛbɛnya dadwene deɛ nanso no ɛni kwan sɛ yɛdwendwene ma ne boro so koraa ɛti sɛ yɛbɛdwendwene akɔpem berɛ a yɛbɛhyɛ yɛn ho akɔmfo ɛsen sɛ wɔdwendwene nti no akɔgyina nkonkɔn so anaasɛ bi a biegye bi so na wahuro wo ho atɔ nsuo no wawu daabi ne kwan sɛ yɛyɛ saa nti Twerɛ Kronkron no ka sɛ monna nnwene biribiara nha mo ho adeɛ biara a bɛma yɛadwendwene no mpaebɔ no ɔwɔ sɛ yɛbɔ mpaeɛ na yɛde serɛ aduru Onyankopɔn asom ɛnyɛ ɔno nko a ɔwɔ sɛ yɛda ase nso po kayong balisa sa buhay, mga kapatid. ɛno nti sɛ wowɔ dadwene wɔ abrabɔ mu a wei ne deɛ wobɛbɛyɛ o mpaeɛ na wo sɛ wobɔ sɛ wowɔ adesrɛ biara a anuanom ayɛ ana ɛnɔma bi wɔ hɔ a ɛntumi musa mfiri ɛmfɛfoɔ Onyankopɔn nko a na ɛbɛtumi abusa firi ne nkyɛn
Ɔbɛtumi abusa nsuo kɔɔpo baako afiri wo nua nkyɛn anaasɛ wo mfɛfoɔ nkyɛn anaasɛ bi a aduane plɛte baako na watumi adi. Wei deɛ ayade a ɛho hia so bɛbusa. Nanso yɛmmusa sɛ ɛwɔ sɛ yɛfɛfoɔ ɛhwɛ yɛn nanaanom ne yɛn mmɔfra ase. Mpo sɛ ebi a yɛte ɛlupere mu kora mpo a yɛntumi nka sɛ yɛmfɛfoɔ ɛnhwɛ ɛlupere ne so daabi yɛntumi ɛnyɛ saa. Nkora mpo nipa a ɔwɔ tumi kora wɔ asase so no ntumi ɛnyɛ saa. Ti ɛnɔma bi wɔ hɔ a ebetumi abusa firi Onyankopɔn nkyɛn. Ɛne nti na Twerɛ Kronkron no ɛka sɛ momfa nkotosrɛ ɛne aseda ma de srɛ ɛnduru Onyankopɔn asom. Nti sɛ wotoa so ɛwɔ nkyikyɛm nson na Onyankopɔn asomdwie a ɛtrɛ nteaseɛ nyinaa soɔ no bɛhwɛ makoma ɛne madwene so Kristo Yesu mu. Nti yɛma yɛde sɛdeɛ ɛdu Onyankopɔn asom. Yɛwɔ ahyɛdeɛ bi wɔ a ɛfiri Twerɛ Kronkron mu. Ɛyɛ Onyankopɔn asomdwie a nipa ntumi nsusu koraa. Ɛbɛhwɛ wadwene ɛne wakoma so ɛwɔ Yesu Kristo mu. Yakomam ɛne yadwene ne deɛ. Ɛyɛ na da biara dwendwene ho. Yɛ nipadua no nyinaa no. Yɛ nipadua no nyinaa no. Biara no hɔ a ɛtumi gye yɛdadwene ɛne haw kyɛn yakoma ne yadwene. Ɛne nti na Onyankopɔn ɛkasa fa a asomafoɔ no nso sɛ yɛgye Onyankopɔn di a ɔwɔ sɛ yɛde sɛdeɛ ɛne mpaebɔ aseda ɛne nkotosrɛ ɛso du n'asom sɛ na bɛyɛ Onyankopɔn asomdwie a ɛtrɛ nteaseɛ nyinaa soɔ bɛhwɛ makoma ɛne madwene so Kristo Yesu mu. Kwento ng pananampalataya ng isa naman po nating kapatid mula sa MCGI, members ng Church of Nti gyedie ho asɛm a ang ating pong tunghayan. ɛyɛ onuabarima bi a ofiri MCGI. Pakita sa ating Wei ade a yɛba bɛhwɛ. naihinto Asɛm a ang masasamang mga gawain dahil sa pakikinig ɛkwan a salita na kwan bɔne no ɔfa so na wɔyɛ no nanso no otie Onyankopɔn asɛm ɛne tumi a ɛwɔ mu nti otumi ɛsesae. Momma yɛnhwɛ onuabarima no gyedie mu asɛm. High school student po ako nung nagkaroon po ako ng Ɛmra na mewɔ sukuu suapɔn mu no na meyɛ me ho tattoo metrɛtrɛ me ho nam nyinaa. Yawodie no ama me etumi nya tattoo bebree. Nti mede me ho hyɛ ekuo bi mu ɛne mesan sua nsanom ɛne nnomabɔne. Saa berɛ no sɛ yɛpɔn sukuu a na yɛnenam na yɛko ntɔkwa. Anwummere bi mmarima mmiɛnsa a ɔmo aboro no ɔmo bo me na botaeɛ biara anim sɛ ɔmo bo meɛ. hindi ko po namamalaya na dumaan na po yung Menim sɛ na PMP Petronas apolisifoɔ na ɔmo nenam ɔmo hwehwɛ me. Nti ɔmo kyerɛ me. 2 taon. Yɛde me ɛkɔto afiase bɛsɛ mfeɛ mmienu. Mmerɛ yɛyi me firi afiase no mehyia onuabarima bi a ofiri MCGI asafo no mu. Ɔmo ɛto nsa frɛ me sɛ mema metwi bicycle fi sɛ menim kwan yɛfa so twi sikae. Nanso mamfa me ho anhyɛ wɔn mo. Mekeka nsɛm a metumi mfa me ho nhyɛ mbie. Ɔka kyerɛ me sɛ wode bra me nkyɛn mɛtɔ aduane ama wɔdie. Nti ɔmo ɛkyerɛ me ayɛmeyɛ ahodoɔ nyinaa. Nti no onuabarima no ka kyerɛ me sɛ ebi a wopɛ sɛ wotie Twerɛ Kronkron sua ne emu nsɛmmisa anaa wode hwehwɛ wate. Na mmerɛ me do fie no
mehwɛ Twerɛ Kronkron de sua ne nsɛmmisa no ɛwɔ TV so. Ɛyɛ ne ɛberɛ a metie sɛ mmarima a ɔmo tiri yɛ tenten yɛ ade a ɛyɛ kyiwadeɛ na ɛyɛ niwuo sɛ ɔbarima a ɛbɛnya etiri a ɛware. Nti Kristo ɛka sɛ ɛne kwan sɛ ɔbarima biara tiriwa. Wei ne deɛ Twerɛ Kronkron no kaeɛ. Ɛda a ɛdi hɔ no, menim ɛkwan a metwitwa a meti koraa. Tie da biara ɔka sɛ tie asubɔ nkyerɛkyerɛ na wate onuabarima. Ne nti no meyɛ ade a mehwehwɛ mu ana mede me ho bɛhyɛ MCGI nnuane bi. Ɔno nso onim bicycle twi. Ti mebusaa no ɛfa ho. Musaa ne sɛ ɛda a ne asubɔ nkyerɛkyerɛ mepɛ sɛ mehu mhwehwɛ mu. Ɛyɛ ade a ɛrekɔ so asubɔ nkyerɛkyerɛ ɛrekɔ so. Nti mehyɛ aseɛ etie sɛ me nso mɛhwɛ asubɔ nkyerɛkyerɛ no. Me ne me yere nso ɛna etieɛ. Wɔde boa ne ho mmɔborɔ nti no nyinaa yɛbɛka asafo no ho bi. Ɛnam mmiɛnsa a me bɔɔ so awieɛ no yɛsɔ me gyedie ɛhwɛeɛ. Na me fipa baako a me ne ne ti no ɔde rɔba a yɛbu nsuo gum no ɛbɔ me. Ti amanfoɔ ɛbaa hɔ bɛpatae. Ɛyɛ bra ha sɛ wɔde agya no mɛma no deɛ ohia daabi mɛnyɛ saa. Nkyerɛkyerɛ a watie no ɛwɔ sɛ wogya ama no kɔ. Nti ade a ohia no ɛyɛ abɔdepɛre. Nti sɛ wɔyɛ Onyankopɔn apɛdeɛ nyinaa wie no nsa ɛbɛka bɔhyɛ no. Na ɛnna kakra akyi no na ɔde ne motorbike no bɛtwi faa me so. Nti ɔka kyerɛ me sɛ wo nsɛm fata. Me ne wo nko ɛfiri sɛ ɛnyɛ sɛ yɛde bɔne bɛhyɛ bɔne anan mu. Ɛberɛ bi sɛ a mede mo hyɛ MCGI radio program ɛne MCGI free store ɛne dwumadie ahodoɔ akɔ so hyɛ dɛm hɔ nyinaa. Na mete sɛ onobarima bi ɛreka sɛ saa berɛ wɔ deɛ mewura mfi da ɛfiri sɛ aha na yɛboo yɛ ne no. Mekae deɛ mede yɛ onobarima no. Me na metete wɔ mo. Nti mekɔɔ ne nkyɛn. Nti wɔde kyɛɛ me no. Na ne gye sɛ me nso mɛbɛka MCG asafo no ho bi. Ɛnam nkyerɛkyerɛ a mesuaeɛ no. Ɛhia deɛ a ɛsiiɛ no asesaeɛ. Da biara me ne me yere yɛko ntɔkwa, abufuo ɛna ɛba me so. Adeɛ bi a manya bi nam de abobɔ fam apaapaa no. Nti nsɛm ne nkyerɛkyerɛ no nti no me ne me yere yɛte ɛho ase. Na da biara nkyerɛkyerɛ no na ɛka yɛ nyinaa ɛbɔ mu. Wɔde mmoa ne ho mmɔborɔ no nti no me ne me yere nso da biara yɛkɔ nhyɛmudie n'ase. Ɛsan so bɔ ɛho mmɔden ɛde ɛho hyɛ dwumadie akɔ so ɛwɔ hwɛdɛ wɔ nyinaa. Na me yere nso ɛka MCGI maamefoɔ no ho bi. Mabɔfra nso ɛka MCGI mmɔfra no ho bi. Wɔde mmoa ne ho mmɔborɔ no nti no me nso mentumi adi obi anim. Sisi adeɛ me de me ho hyɛ dwumadie a ɛkɔ so ɛwɔ hwɛdɛ ɛwɔ Morgan. Me de onobarima Rodolph Potompo wei ne me gyedie ho asɛm. Asedanka Onyankopɔn. At sa atin pong patuloy na layuning maipalaganap ang paggawa ng kabutihan. Pag-ibig sa ating mga kapwa-tao. Yabutaye ne mfɛfoɔ bɛkɛ ɔdɔ no. Yɛayɛ asetena mu nsɔhwɛ dwumadie no. Te yɛnhwɛ deɛ ano yɛ a ɛfiri baeɛ.
Oko suku ana ane. What in fansa? Na me ton we ana sika enye na omode maami o. Menim baby o faaye. Nipa bay. Me hu no. Me ton ade ne ma no. Sika o de maami ni nye. O ti say o faahe anfa na ukọ. Baby o ukọ no ekwan wa. Ekwan be so na me fa to mo. Oye obabunu. Nti o kan say sika na eyitu anika no enye ti mesori ekobusa no anfa na ofaaye wa ntumi enhu nipa koro a oye sa no nti o kan say me disa sika we ekotomo me pieye efise me hu se sika ni enye oye nipa kese ti se ade na menye di sika we betomo me ba homa din se me hu sa nipa nanso ase okokra nti me pese me tse ne sika no na me ma ne foforo na me dwen se nti abia bibia ato nti me kwapaboa no ye jawe nyina hwe onyankopon nchen ade ade eche nti e wose ye boa ye mfefo me da onyankopon ase senka mo sika ka meboa no Dwene ni pwede ko anenya ang gibayad niya nga piki. Una wali sika enye tu ameta minim no obito bibi firi me ho minim se sika na ode ma me nye otofiri ho ntisa una woton we no ane me ma me ne ka kire me sika ni nye mensu kura okay me ba ma 100 nti je mensu bi mwai maluoy lang jud ko mura bag usahay gani mura kahilakon ko sa iya ha mura bag before siya mo eskwela mura tan-aw na ko nga makakakwarta siya dapat dayon eskwela mangwarta din eskwela mura inana ba Pekor mo ko man nga pek. Me sika enye ntisa ane sisi na me hu senye o Eskwela pa taon na siya. Bayaran daw siya fake nga kwarta ba niya naluim. Omo de sika enye na etu anika me hu ya mmobo efise no wo su o yesuku ni kamakoma na sawoye suku ni ne se ye ma sika enye na se di sika enye etowa dia aya na ayede me man 50% we say me nya homo bro man adentia na wo su ebe di sika anye na tu ameka o te mantumi anti no kura me hwehwe no me hunu enye kura ye di sika anye na tu aneka me bɔ mo mɔden sanka medi ne ti wonyina na ase oye babunu oba na bema oye barima oya akokora me hu sɛ no wo su efiri sɛ sika ede ma no na enye tete me hu ne mɔbɔ adentia oye bia okosuku ɔbɔ ne ho mɔden ne nti
me man 50 pesos. Say no ya me mobo. No osu. We na me so ma me hu ni mobo. Enso ye ton fish. Say omo mama sika enya aya na ya miya nti abofo ne kan say you sika enya na ama no. Ne hu ya me mobo. Say me so me man 20 pesos. Mpo say ne hu ya me mobo. Say nanka me osika nka me dama no. Nyankopɔn ɛwɔ kwan ɛma no. Say ye de bɛma obi a yɛn twentwɛn yɛn nan so. Ye bɛboa obi a yɛn kenkan nsɛm bebree. Ananse ye bɛboa no. Agya ne nyinaa hyɛ Onyankopɔn nsa. Onyankopɔn na ɔbɛboa yɛn. Sɛ yɛboa yɛn mfɛfo a Onyankopɔn sɛ mommoa mo mfɛfo na ɔno nso bɛboa mo. Kahit hindi humihingi, may obligasyon ka eh. Doon sa unang Juan, Sɛ nnipa no wamusa wo koraa na wowɔ asɛdeɛ. Yɛnkan yɛhanom a yɛdi kan yɛtiri mmiɛnsa ntetem dunso. Na deɛ ɔwɔ wiase asetenadeɛ na ohu ne nua sɛ ahia no na ɔbɔ no ayamnwono no. Onyankopɔn no te ne mu sɛn. Onyankopɔn dɔ no te ne mu sɛn. Deɛ di kan no, Twerɛ Kronkron ne sɛ wohu wo nua wamusa wo nanso woahu sɛ ohia biribi a ɛmmɔ no ayamnwono. Nti sɛnea ɛbɛyɛ a Onyankopɔn bɛdɔ no. Nti sɛ woahu mfɛfoɔ mmɔbɔ na sɛ woammoa obi woanyɛ saa na Onyankopɔn dɔ no te ne mu sɛ sɛnea ɛbɛyɛ a Onyankopɔn dɔ no ɛbɛtena nnipa bi mu no ɔwɔ sɛ ohu obi mmɔbɔ. Wode hwɛ o ɔwɔ asetena mu ahonyadeɛ biribi wɔ hɔ a ɔbɛtumi ayɛ aboa wo mfɛfoɔ. Na obi ehia biribi nanso no ɔwɔ ahohia mu a wɔhu sɛ saa nnipa no ne ho kyerɛ no wamusa wo a ɛne ɛwɔ sɛ wode ma no wɔdze wahu. Nti ɛwɔ sɛ woboa ne ntɛm paa ɛfiri sɛ yɛwɔ Onyankopɔn anim sɛ yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a ɔmo ebusa deɛ ɔmo fɛre. Ɛnyɛ nnipa nyinaa na ɛwɔ akokoduro a ɔbɛtumi abusa. Ontumi ensusu Onyankopɔn nnipa. Deɛ nti a wɔkaa sɛ wohu wo nua sɛ ɔwɔ ahohia mu a ɔwɔ sɛ woboa no ɛntwentwɛn sɛ nnipa no bɛbusa ansa. Nti saa bere wei nso ɛka gyedie no ho ɛwɔ MCGI Membership International. Ɛne nti na yɛaka wɔ yɛhanom a yɛdi kan yɛtiri mmiɛnsa ntetem dunson. Da biara yɛkaekae nnuanom ɛfa ho ntetem dunwɔtwe. Mema nkuma momma yɛmfa asɛm anaa tɛtrɛma nnɔ na mmom momma yɛnnɔ nneyɛe ne nokware mu. Na momma yɛwurade sikisɛ ma nsɛm no nwie pɛ yɛn ne dɔ yɛn ho ne yɛn mfɛfoɔ. Nti papa bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi ayɛ ma wɔ mo. Mmerɛ a yɛwɔ akɔnyɛ momma yɛnyɛ ne ntɛm paa. Ɛfiri sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛho hia sɛdeɛ ɛka no mmebusa metiri mmiɛnsa ne ntetem aduonu nson. Nti abere a ɛwɔ otumi ɛmfa yɛwie ɛnkame deɛ ɛsɛ no abere a ɛwɔ otumi mu sɛ wobɛyɛ no. Nti momma yɛmfrɛ Ɔbɛnem Joshua. Ɔbɛnem Joshua mema wadwo. Ani Ɔbɛnem adane Onyankopɔn asomdwie ɛne ne dɔ nyinaa ɛnka yɛn nyinaa. Ɛfiri tia da ɛwɔ Result. Ɛna anwummere yi wei ne yɛn nuanom a ɔmowɔ Result. Nuanom a ɔmowɔ Member Church of God International. Ɔmo ɛna ɔmo ɛka yɛn ho ɛwɔ ɛsom yi mu
Nti ɛna anwummere yɛ bɛboa yɛn mfɛfoɔ ɛna anwummere ɔka yɛn ho yɛhɔhoɔ a ɔka yɛn ho ɔyɛ ɔkoani ɔfiri Barangay ti asedanka Onyankopɔn na anwummere Ɔbɛnem ana owura Ricardo Melendez ti memawado anuanom a ɔmo ha sei no anuanom a ɔmo Rizal ha sei no ɔmo nkɔ nkuro kɛseɛ nko a nanso ɔmo kɔ nkurase wei ne deɛ MCGI ɛyɛ ɛfiri sɛ ito po ay pupunta rin po sa mga barangay kagaya po ng barangay San Isidro upang malaman po yɛmmoa wɔn a ɔmo bɛsrɛ yɛ adeɛ nko a ɛfiri sɛ ɔmo kɔ yɛn mfɛfoɔ nkyɛn ɛkɔhwehwɛ wɔn a ɔmo wɔ ahohia mu ɛne ɛkwan a ebetumi afa so aboa wɔn mu sɛ mebusa asase na ɔyɛ sofoɔ no wankasa wo dea daabi asase no nyɛ yɛ dea yɛdua beansi ɛne nkuruma ɛne lettuce ntoosu usapan namin pumunta kami doon sa opisina nga may bakante doon nga malakuan madamo pinayagan naman kami pag linis ayun kaya nga nakuha namin ɔmo ma yɛpɛ sɛ yɛnnɔ asase no so ɛno nti yɛdɔ asase no nyinaa yɛdɔ asase no so nyinaa sinukatan ko doon ng nti 300 yɛwɔ nnuanum bi ɔmo a ɔmo ka yɛkuo no ho okay naman sa akin ako na ana yɛkyɛ asase no mmienu okay naman ano po yun tay ilan po ba kayo mga magsasaka po roon ɛno nti biribiara ayɛ nti tapos yung iba naman akuafoɔ sɛ na ɛyɛ adwuma matay na ebi mo ɛyɛ mpanyinfoɔ ilan taon na po ba kayo 75 na wɔn nso wodua wɔnyɛ mfie sɛ mfie aduɔson no nagtitiis lang ako sa hirap meyɛ ɛde ma hindi ako m'abusua steady sa bahay kaya ɛwɔ mu sɛ ɛmo wɔ dedeɛ nso menyɛ ho abotrɛ malulumpo ka doon sa ayɛ na mentena fie kaya nga ako nag-exercise o ano magkasarol ano dyan maski mainit gusto ko wontumi tentene wapom mainit magtrabaho sa sɛ ɔntentene wapom a ɔbɛyare nti mepia abɔnten na makɔtena awiem kakra ɛyɛ ɛkyɛn sɛ nsuo bɛtɔ sɛ nsuo tɔ ayɛ na yɛden sɛ metumi yɛ adwuma salamat po sa Diyos tay at yan po nung pumunta po ang mga kapatid po natin sa kanilang lugar ay napagalaman nga po yung kanilang pangailangan at nti ɛwɔ sɛ ɔhwɛ ɔho so yie sa mga bisita po mmerɛ anuanom kɔ ɔmo bi ayɛ hɔ no makasama po ɔmo esua a saa nkurɔfoɔ wɔ yi ahia deɛ ne nti no yɛhɔhoɔ a moyɛ kurafoɔ no ɛserɛw wei ne akyɛdeɛ kakra a yɛde ɛma mo wei ne nnuaba a wobɛtumi de atoa so adua ebi te sɛ nnuaba bi te sɛ ntoosu eggplant anaasɛ bi a nyaadoa ɛne nkuruma na yɛde fertilizer nso ɛbɛka ho ɛfiri sɛ nnuanam a moka akuafoɔ kuo no nyinaa no yɛde grocery items ɛne nneɛma kakra ɛbɛka mo ho wei ɛyɛ ana ane asedanka Onyankopɔn nti wei bɛtumi aboa yɛn sɛnea ɛbɛyɛ a yɛn nso yɛnya akɔdorɔ ɛfiri sɛ yɛne nnubaeɛ a ayɛ na ayɛ den salamat sa Diyos nti asedanka Onyankopɔn na makwanya ati sɛ yi salamat din na sumunod kayo sa akin yung iba opo hindi sumama iba marami kung paano yung halimbawa magparty-party
Po yung mga kapatid po natin sa MCGI, loobin po ng Diyos, tay, dahil kakaunti lang naman po kayo doon, loobin po ay bibigyan. At ito naman pong mga binhi, ay yun po, paghati-hatian po ninyo, loobin po ng Diyos. Okay po? Salamat po sa Diyos at nakilala po kayo, napuntahan po. Mesra mo nkyɛ aduaba no, yɛasedanka Onyankopɔn. Yɛasedanka Onyankopɔn ebiem. Yɛn nua no nso bɛyɛ ahobrɛaseɛ akodeɛ wɔ MCGI. Nkankan ne wɔn a wɔwɔ Angɔ no Reza. Wɔn botaeɛ nso bɛtumi ayɛ papa. Wɔn ani agye anaa nuanom? Ne ani agye. Tumi ɛtoa so ɛyɛ papa. Yɛn nuanom a wɔfiri MCGI, ɛfiri sɛ MCGI ɛdwe nnipa ho, MCGI ɛhyerɛn, yɛdɔw na ɔbɛnom adanneɛ. Anigyeɛ ma nsa nyinaa nhyɛ mu de ntoa soɔ. Onyankopɔn na anuonyam ɛyɛ ne deɛ daa. Sedanka Onyankopɔn na ɔbɛnom adan Joshua Antonio. Ɛne yɛn nuanom a wɔfiri Angɔ no Reza, wɔn a wɔka yɛn ho ɛnɛ da yi. Toaso na dwe nipa ho, toaso na hyerɛn. Momma mo kanea nkyerɛn ɛwɔ nipa nim, sɛdeɛ ka na Mate nwoma no etire ne nkyerɛnsia. Momma mo kanea nkyerɛn ɛwɔ nipa nim. Na sɛ ohun mo nnwuma pa na wɔhyɛ mogya a ɔwɔ soro ahemman no anuonyam. Ti yɛn nuanom a wɔfiri MCGI wɔn kɔsraa ekuro bi a ɛwɔ Mundolo. Wɔn akɔmaa wɔn ahiadeɛ. Ɛfiri sɛ MCGI ɛdwe nipa ho. Talaga. Itaas. Ito aming mga pamumuhay ay kaingin pagdating naman po sa mga yakɔ ahomabɔdeɛ no yɛ adeɛ a wohia. Sɛ ɛba nyarewa a yɛne ayaresabea no ntam kwan ware. Yɛntumi ɛmfa obi a ɔyare no nkɔma ɔdɔkotani. Sɛ obi a ɔyaresafoɔ anaasɛ bi a ahamama no ntumi nyɛ adwuma a biribiara no wɔ yɛbɛtumi ayɛ. Nanso yɛgye tumi saa deɛ asi. Sɛ obi a ɔyare no obɛtumi awu. Salamat po ako sa Panginoong Diyos dahil Mani asɔ Awurade ho ɛfiri sɛ yɛma yɛn nhyira a ɛte sɛ yi. Asedanka Onyankopɔn, obi ɛma yɛ aduane mpo sɛ baabi a yɛtena kwan wɔ koro a yɛni asɔ asedanka Onyankopɔn.
Salamat kami sa MCGI na. Yɛda MCGI ase ɛfiri sɛ ɔmo abɛboa bebree ɛwɔ city wɔ ha sei. Wei yɛ adeɛ a ɛkwan awoa mpo yɛba no kora mpo no yɛbrɛ yɛ. Saa nso na ɔno a yɛantete wɔ ɔmo no ɔmo bɔ ho mmɔden sɛ ɔmo bɛba ha sei. Ɛno nti na yɛade a ɛyɛ nwanwa sɛ MCGI ɛwɔ dwumadie te sɛ yi. Yɛni asɔ so ahunu a yɛahu yi ɛne deɛ ɛfa mu yi. Ɛberɛ bi no wei ama yɛmu ayɛ den na yɛtumi ɛnante bɛduru yɛn ho sɛdeɛ da biara no ɔnaba no mu ada ne yɛkaakaeɛ no no. Aha sɛ woba ha ɛyɛ den paa yi. Ɔmo a mo ha no ɔmo ne ɛkwan a ɔmotumi afa so anya akɔhomabɔdeɛ. Nti mama yɛntumi ntoa so ɛmmoa wɔ mo nnuamaa ne nnuamarima. Ɔmo sɛ ɛyɛ den na yɛnante dɔnhwere num ansa na yɛba ha sei. Yɛaseda nka Onyankopɔn. Ang bawat pagkakataong nauunawaan natin na bigay ng Diyos. Awase yɛfa saa akwanya wei so ane ntiaseɛ bi a Onyankopɔn de ama yɛn no ɔsɛ tumi ɛyɛ adwuma. Anyɛ saa a yɛbɛfiri akwanya no mu. Akwanya biara a yɛn nsa aka no ɔsɛ yɛtumi ɛbɔ ho mmɔden yɛ papa na yɛtumi ɛkyerɛ ho mmɔborɔ. Akwanya nyinaa a yɛwɔ no Momma yɛmfa nyɛ adwuma sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ama yɛn nkwagyeɛ no awie pɛyɛ. Ebiala momma yɛnhu saa akwanya yi yɛmfa nyɛ adwuma. Ay makarating aking kaliitan, pangarap makasama buong kapatiran, at makapiling ka sa walang hanggan, at makapiling ka sa walang hanggan. MCGI adwo nipa ho. MCGI hwere Onyankopɔn ne onyam yɛ ne dia. Ɛda foforo ɛne ahokeka foforo. At salamat po sa Panginoon sa isa pang mabuting pagkakataon na muling ipinagkaloob. Asedan ka Awurade sɛ yɛnso yɛnya akwanya kɛseɛ te sɛ ebiem anidasoɔ ne sɛ Awurade mmoa ne n'ahommɔborɔ nti yɛbɛtumi atoa so adi yɛdwumadie akyi ɛwɔ UNTV 37. Saa ara nso na nkɔmmɔdie afidie so ahodeɛ a yɛfa so aduru mfafoɔ nyinaa nkyɛn no. Na nso watie gyedie nso
saa kwan nso na ebetumi afa so aduru mu nkyɛn na kwan biara ebetumi afa so aboa yɛmfɛfoɔ a wɔwɔ ahohia mu nyinaa. Na wei na yɛto nsa afrɛ asubɔnkyerɛkyerɛ a ɛreba soɔ. Ɛyɛ Ɔbɛnem bosom da ɛtɔ so 27 March 27. Ɛyɛ adwuada 11 AM. Yɛsan nso to nsa afrɛ mu sɛ mo nso mobɛka MCGI channel no. Yɛsrɛ wo sɛ share, like and subscribe. Ti wei ne deɛ yɛde ɛregya mo. Mpo nnwuma a ɛyɛ nkenya nom koraa no yɛde akɔto hɔ. Nkyerɛkyerɛ ne ne nsɛm a ɛbɛboa yɛn no yɛkɔto hɔ. Saa nso na yɛwɔ MCGI Digital Clinic dɔnhwere 24 dwumadi a yɛde hyehyɛ so. Yɛbɛtumi afrɛ saa ahomatofo yi. Ɛsom no a yɛsom no nyinaa no yɛsom kwa. Sɛ wowɔ yadeɛ bi ɛwɔ nipadua no mu a wotumi afrɛ yɛne ankasa dɔkitafoɔ na ɔmo ne mo adi dwuma. Wotumi afa so aboa mo. Nti ebiem yɛda Awurade ase sɛ ɔma yɛ kwanya pa a yɛte sɛ yi. Na anuonyam nyinaa, anidie nyinaa, ayɛyie nyinaa yɛ Onyankopɔn dea. Nti yɛbɛgya mo nnwom a ɛpɛ mu ka Onyankopɔn ahummɔborɔ. Nti nnwom a yɛda etire a ɛda nnwom no so yɛ Onyankopɔn ayimmɔborɔhufoɔ. Ebiem yɛn nuanom a wɔwɔ Member State International, montoa so nhyerɛn, montoa so enyu nipa ho. Onyankopɔn na anuonyam yɛ ne deɛ. Mema mo nyinaa do. Entumi nka deɛ besi nkyerɛ wo. Ebiara fa hyɛ w'adwene sɛ Awurade ɛyɛ mmɔborɔhufoɔ. Ne mam. Onyankopɔn yɛ mmɔborɔhufoɔ. Bumabalot sa aking kalooban, kay hirap, kay bigat na nararamdaman. Paano kaya ito malalagpasan? May bukas pa kayang naghihintay? Sa tuwing tila di na makakayanan, pagsubok na aking pinagdadaanan, ang tanging
tayo po'y sama-samang tumulog sa pananalangin sa Diyos. Momma yɛn nyinaa yɛmma Onyankopɔn anim mpaebɔ mu. Na makapangyarihan Yɛn Agya, sa pangalan po ng Otumfoɔ, ligtas na si Kristo Jesus. ɛwɔ yɛagye Kristo din mu. Sa ilang oras na nakalipas, Yɛda wo ase kami ay nakamasid ng kabutihang gawa ng iyong dɔnhwere hodoɔ a atwam a ɛtumi toa so mga taong nagtitiwala. ɛde yɛn ho hyɛ wo nsa tumi nnwuma mu. Sana patuloy mo kaming Ɛnam gyidie a wɔn a wɔn gyidie no so, subaybay sa programa ɛsrɛ wo sɛ toa so na ehu yɛn mmɔbɔ. mga puso't kaisa Hyira yɛn mfɔfoɔ a wɔdi saa dwumadie akyi nyinaa. kapangyarihan Ɛsrɛ wo sɛ dua wɔn adwene mu na wɔn akoma mu sa iyong na magagawa wɔn ntumi nsua ɛnyɛ wo tumi ne ntum na wɔn mmra wɔn ho ase pagtiwala sa ɛnhyɛ deɛ sapagkat wala namang wobɛtumi ayɛ sa panahon ɛwɔ ahaw ne atowerɛnkyɛ rapat kang ntam. na makakasama Da biara yɛde yɛn ho too so ɛfiri sɛ na may yɛnnim baabiara a kapalaran. yɛbɛkɔ. Sana po dumating ang panahon Ahaw mu no, ang aming mga obi biara na wɔbɛtumi abɛboa yɛn, gye sɛ wɔnkutoo. programang ito'y Ɛberɛ bi a wɔayi ato hɔ no, nakaisang wɔn a wɔtie yɛn mfɛfoɔ no, wɔn a wɔtie dwumadie nyinaa, ma wɔn nso mmɛka yɛn ho ɛwɔ akoma koro mu a wɔyɛ papa. sa aming mga samba Nanso yɛntumi nnuru yɛn mfɛfoɔ a wɔwɔ ahohia mu. Yɛsrɛ wo sɛ hu yɛn fiefoɔ mmɔbɔ sa sanlibutan ko. Bahala ka na rin po sa na hwɛ wɔn a bit ng maliit na kasi wɔdɔ yɛn no ɛfiri ɛhom ne amanehunu mu. kapwata Yɛsrɛ wo sɛ hwɛ yɛn nuanom a wɔyɛ w'akodeɛ na wɔduru yɛn mfɛfoɔ no so na hwɛ wɔn soɔ. mga wala Agya, yɛn nkutoo yɛntumi nyɛ. Yɛn mu dodoɔ no ara yɛ ahiafoɔ. Yɛne biribiara wɔ abrabɔ mu. Na yɛde yɛn ani to deɛ wobɛtumi ayɛ ne w'ahommɔborɔ so. ng aming mga kapwa Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛntumi nyɛ papa ama yɛn mfɛfoɔ nyinaa. magkaisang puso sa pagsunod sa iyong banal na kalooban Yɛne anuanom yɛka bom kaluluwalhati wɔ akoma koro mu ɛyɛ sutie de ma wo mmaransɛm. tinitiwala ang aming mga suliranin lahat ng aming balisa bahala ka na po Yɛde yɛhaw pagpagaling ne yɛdadwene nyinaa too so. at ng aming mga Yɛsrɛ wo sɛ at lakit sa na hingin namin ang tawad yɛkra ne nipadua sa amin na wei na yɛbusa ang iyong banal na kalooban bɔne fafiri ɛnam ɛnoɔma tanggapin namin palagi a ɛne bɔne a wahu awɔ yɛn nkyɛn nyinaa. sa iyo Ma wo pɛ ang aming maranasan ɛnyɛ pɛyɛ awɔ yɛn mu. Da biara yɛn nsa ka asomdwoeɛ firi wo nkyɛn. Ade biara a yɛbɛfa mu abrabɔ mu, na wo na anidie, ayɛyie ne anuonyam yɛ wo dea daa. Ɛda wo ase bebree ɛwɔ yɛagye nkwa Kristo din mu. Amen. tanggapin natin ang basbas at ang pag-ibig ng Diyos Momma pangalan nsa nka nhyira ne wɔdɔ iligtas a ɛfiri Agya Nyankopɔn wɔ ɔsoro ahemman mu. ng ating Ɛdom nkwagyeɛ ne ng Espiritu ɔyaresa a ɛfiri Awurade Yesu Kristo nkyɛn. ating mga puso Na wɔn kronkron no atenatene pakailan da biara ani afirisan wɔ yɛn akoma mu ne yɛn mmɔfra mu daa ne daa. Amen.
Lord.
pagbabalik mo. At kung sakali man ako ay papanaw, pag-asa ko pa rin ikaw, bubuhayin sa huling araw. Maghihintay ako sa'yo, hindi magbabago. Magunaw man itong mundo, pag-ibig ko'y sa'yo. Maghihintay tuwila, laging maghahanda upang tayo ay magkita sa piling ng Ama. At kung sakali man ako ay papanaw, pag-asa ko pa rin ikaw, bubuhayin sa huling araw. Maghihintay ako sa'yo, hindi magbabago. Magunaw man itong mundo, pag-ibig ko'y sa'yo. Maghihintay tuwila, laging maghahanda upang tayo ay magkita sa piling ng Ama. Maghihintay tuwila, laging maghahanda upang tayo ay magkita sa piling ng Ama. Maghihintay sa'yo. Ng
Ang buhay ko ito inilaan sa'yo nawa marapatin mo linisin kasalanan ko patawarin mo. Sangkapanin mo, Ama, ang lingkod mo, Ama, kaawaan mo sana. Ako ay lingapin sa ng buhay ko, hirang tanging ikaw lamang sasambahin magpakailanman, magpakailanman. Kasangkapanin mo, Ama, ang lingkod mo, Aba, kaawaan mo sana. Ako ay lingapin sa dalangin ko sa araw-araw, katuwiran mo ay malakaran, magpakailanman. Kasangkapanin
mo sana ako ay ligapin sa tuwina. Ako ay lingapin sa tuwina. Tuwina.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Tayo po'y sama-samang manalangin. Ama naming nasa mga langit, Momma nyina mo mpae. Kene gya o soro nyina. Awo do ba krondi mu. Yakoma mu aka bom ɛda wase Awurade efiri aman ahodoɔ nyinaa ɛne kasa ahodoɔ nyinaa ɛba wɔ nim kronkron yɛfrɛ maka ayɛmeyɛ akyerɛ agya yɛnim sɛ yakoma mu deɛ nkoto na yɛnya ɛnɔma pa nyinaa afiri wo nkyɛn agya woyɛ yɛn Nyankopɔn a wohwɛ yɛn so ɛsrɛ wo sɛ yɛmmerɛ yɛn ho fa bɔne a yɛyɛ nyinaa kyɛ yɛn Awurade fa mmeratoɔ a nnipa yɛ nyinaa kyɛ wɔn ho nti ɛsrɛ wo sɛ hu yɛn mmɔbɔ ɛsrɛ wo sɛ kae yɛ fiefoɔ nyinaa yɛbisa wo ho mmɔborɔ de ma yɛ fiefoɔ ɛsrɛ wo ɛnya yɛ hɔ agya ɛsrɛ wo sɛ fa wo nsa ka nyarewa a ɛwɔ yɛn mu ɛne a wɔda yare mpa so Awurade ɛsrɛ wo sɛ boa yɛn wɔn a wɔwɔ haw wɔn a wɔde biribiara wɔ abrabɔ mu wɔn a wɔyɛ ankonam kunafoɔ ne nyanka sa bɔma ho kwan a lagi mo pong ma yɛnyɛ wɔn aboafoɔ na wɔn nya nhwɛso pa a ɛfiri wo nkyɛn ɛsrɛ wo sɛ hyira wɔn a wɔn ɛyɛ papa wɔn a wɔyɛ ahohoyɛ adwuma ma wɔn hu ahummɔborɔ nyinaa ma wɔn aba so wɔ abrabɔ mu ɛne nhyira a ɛyɛ daa nhyira a wode ato wɔn ayɛ mmanfoɔ a wɔn asua sɛ wɔn bɛyɛ sitie dɛm a wopɛ ɛsrɛ wo sɛ kae aban mu mpanyinfoɔ nyinaa boa wɔn mo sɛnea ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi ahwɛ wɔn mfɛfoɔ a wɔwɔ mu tumi ase ɛsrɛ wo sɛ ɛde biribiara a
wɔyɛ abrabɔ mu ɛhyɛ wo nsa da biara ho yɛ mmɔbɔ ɛda wo ase awɔ yɛ adwenka Kristo din mu amen. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and ever. Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos amang nasa mga langit, ang biyaya Dado a ɛfiri agya Nyankopɔn so ahemman mu no ayɛ adom ne ɔyɛsa ne nkwagye a ɛfiri Awurade Yesu Kristo nkyɛn na Honhom Kronkron na nyɔnkofa ne afiri wɔ yɛn akoma mu daa ne daa. Amen. Isang bagong utos. Ang Ahyɛdeɛ foforɔ a na mede ama wo. Sɛ monodɔ mo ho no mo ho sɛdeɛ me nso madɔ mo no. Monodɔ mo ho no mo ho. Na yei na nnipa nyinaa mehu sɛ moyɛ m'asuafoɔ. Sɛ mowɔ dɔ ma mo ho no mo ho a, na yɛansafo yi mu deɛ sɛdeɛ ɔtene Paul kyerɛkyerɛ yɛn no, Onyankopɔn ɛnyɛ nnipa mu nyimu. Saa ara nso na ne kwan hyɛ yi nyimu. Ɔyɛ ohia ne ɔno sika ne